Offinso Chieftaincy. Offinso Chieftaincy. People some. Free jump from balls. I say. Free jump from balls. Money abrewas and motivo, Namus Monana be fatal. Jeffrey Bob and Mabus Magu, Cheffy, any J1 Musso. Sir, you are going to a year, a drop or two, you are one. Jeffrey Boss, sit down for one man, yeah, Concordias in here, Piana Phone, Bretu Phone Abedi. It is a Abrewase, Debina, a Concordias at the present, when they present the poor as shame now, chap. And also the animal was working so to be Bawumia. A chairman, free jump from Pond and Nemamin more no me and was. Almost sitting the crew man upon what there's for Fabuya. Hello, Otumfuor. Medincha sonko bra munyina menim se ebeda do munyina mo hoye. We dey video bia me hu ye na me pese me de ba na ye de sua de about BB. So ya Asantehene, we are Christiani, we are Ghanani, we are Kani. And whoever you are, this video I believe is going to help you. This video I believe that we are going to educate ourselves and learn something together. Message and then the first time I sra my channel iswa. For more than subscribe to my channel, mame. Like a video, no drop a comment, and share my phone so 90 more with the algorithm. Now message to say if possible hit the notification bell so the bear. Anytime be I may drop it new video on submit my alert no. Video ya me di bramu eye ne call so e wo Offinso Chieftaincy ebrana yepe obi amanasi Offinsohene. I think say ansem bebre ye ba ho Offinsohene e wo obi a na opese o select no obi a ye friend Dr. KK Sarpong say dodo na anim no he was the CEO e wo GMPC enti dodo na anim no and I think say ono no hima no yi no ono na nko hima ne pese o ma no be di Offinsohene. But I think say asem could do Otumfuo anim no Otumfuo hwehwe mu no na enni kwasa ono na ebedie na DNT na Otumfuo amfa ma no ni nyina ne say no say enome bi eda abusuani ma saa nome no esese efiri ho ansana obi ofiri saa abusuani mu no etimi ba bedi Offinsohene na arahosam ne say Dr. KK Sarpong saa abusuana enome ewo mu no enomu na ono nso free na Otumfuo eba be kire history no denti a ema enome no eba e na mesre say bomodi na stay through to the end because mema comment how ade no esi related to us any the way a Bible esitie any the way a Christosum esitie. I think say mo betia se pa anti mesre say stay through to the end na mesre say in the course of the video no ABA metro inscriptions also until don't just listen to the video, also watch it, look on the screen because say metro BB also now one his screen is so ABA na untimi ehuna de chrono minim say obeyenti. I want to thank you in advance, thank you so much, but said I'm kind to stay through to the end and then I'll give my comment. Ya to bia o ko di biara ase shimfo train ma me do de ba bia me jo sans ono mu woni otimi ma akonwa no no di gato abro si do ko di gato biara tie ya ta ko di me bo ya gato afa ko di no di nyina wo twem e bi so no se mu no ya no so mu so otimi akonwa no ho no di gato afa akonwa no ho tie free what there otimi ma am pass ni nana yo Yo, na na jam from board to o cast from where no no e free one na go there for buy. Yo, for my bill. Yeah, so no 1924. Yo. Ah, yanka said here. Yo. Ma bill na ba. Yo, Can we say no me na damos on this off we free. Yo, so no jam from Paul. So you pa, so you come one.
bon, assez, non, bien. Nous sommes dans le bon, il y a des retours, ça doit être une. Il y a un peu de beaucoup, on se dit. Il y a que. Ça va, il y a un peu de joie. Et tu vois. Tu n'as pas un peu une fois, et bien, tu n'as pas tout un as, mais non, mais dans son aise, go go Jean, et tiens, tu as besoin de dire. Argentina, ça veut nommer d'abord. Là, on va dire comment tu as connu à Hong. Là, ça veut dire que nous là, on dit que nous sommes déjà là, il m'a dit de la joie. Et tiens, la personne m'a envoyé là. Mais des fois, on dit qu'on a un moment. On peut se connaître. Offinso Chieftaincy, c'est dit. Et tiens, vous dites on va pas dire. Offinso Chieftaincy. Vous Offinso Chieftaincy. Et tiens. Mais vous savez. Continue. Tu et tiens. C'est na bayas ma be dress and when no many page na ka say na tie ya bayasam awu da san mani amani ba dina sa be yomun din mu no abe ka say na tie yo anjira me o da luti aba fra fu mo fudu ba din fo no awu da say be pita be pass no e be si na mo ni pedi so da ho ya wa ya sa to ho mo ni when the bias ka mo bo ba yo ba so mo ni bia kana yi maka mo bo ba when the bias ka mo bo so mo ni bia o ma na yi ma so be kwa ko to abro money abrewa ze mo ti ho na mo se mo na na bi fata yo no na ka bia mo be sra mamia yo so mo na abrewa to ho na mo se mo na bi o so fata na ka so le kanu ka mo sra ka mo mo wa say yo and we find to me say yo it's a man kwa so no yo Jeffrey Bob and Mabusmagu, Cheffy, any J1 was so. Jeffrey Bob, or no so with Cheffy, and it's all so. Yo, sir, you are going to a year, a drop or two, see, I won't know. What's the matter? Or we I'm saying, or the dog to saw or Mumu. Yo, Jeffrey Bob, sit down for your one idea. Yo, I ya konkwade ase ne aduanafo ne bretufo na abedie ya na baba da so bretufo na abedie mi kusam simon so kusam mo to kunano sumuni it is says abrewa say there be na akonkwade ase me de ko ade ya present me de present de ko ahiem na acha yo na no so de anu bo so ekun so otimi ba ho bi yo ba sa na abrewa say sabi aba ko wala ko di acha na me ko ahiem na wa acha na de ya mo so ku so sabi yewra fi ada ha ya ni fi hono o ti ba hu bi o ti di ani mo je ato free ahiem for o ti di ya di do fresh for se mo ni be so wa so ka bo yo o ti di da ato aba o so ti di da ato aba o bra se me sa tele e na nim o ni fi so no o ti da fa de ba yewra nim Mama, KK Sarpong, mo chance sa mo pen. Mo de pomo wa sa de shizam. Ya no za kan ba wa dama. Ya na ba ko won nke pesa. Ya be ma na de ko. Ya yan kontopo. Ba ye. Ka ya sikatua. Ba ye sa be ko mo pesa de se da mo bi no. Si la na ko ba so bi na da ba. Mo to na so yi.
KK Sarpong na san na mani. KK Sarpong na san na ni re ha. Yo. Abusia panyi akoyi edidi bi akoma ohima manage be bwana. Abusia panyi nipa wodne koma na ima yi ne de wonya de shi. Wo ma wosu wo mo se de abusia panyi de no ko wonya de wo mo chem na abusia panyi so ntrem se. Yo. Wo kan wo ye ni moja. Na ba ya na ne kan ya mo ba. Yo. Moi mesra. Me eniema ni pio. Yo. Eti Yo. Zami basa. Yo. Se basa ya nanum. Achiame. Yo. Eti. Ofri gan frempon ne ma me no no me ye no ase. Yo. Eti. Data ho a ensesa ye. Yo. Eti. Wo mu siti ne fri ho ma akonkode ase fo afa akunya. Yo. Fri ho na esesa so a. Yo. Eti. To esesa so a sabi. Ensesa ye be pum sabri. Ye me ya na se. Yo. Eti. Ma me no dia. Yo. Se Kofi Kodua Sarpong. Odi no oni le jabra. Eti. Yo. Fa no greme kan chere me. Yo. Fa abusu dia ni koye yi dia. Yo. Eti. Wo me abusu apanyi na ye. Yo. Apanyi ga to okoji ye nyina metwem. Yo. Se de bobo su nara. Aya. Penyata. Ya to bia o. Ya to okoji ye biara. Ase shemfo ten ma me do de ba e bia me to sans for no amu woni otimi ma akonya no no di ga to abro. Si do okoji ga to biara tie. Penyata okoji ye ga to afa ko du no. Kinyina wo twem. Ebi so no am se wo no. Ya no so go so. Otu akonya no ho no di ga to afa akonya no ho. Tie. Free what there otimi ma am pass ne nana. Yo. Yo, na na jam free board do go mo cast wo moye no no e free one na konkode ase for buy. Yo. E se for me bio. Yo no. 1924. Yo. Ah yanka se di ye. Yo. Mo bio na ba. Yo na wo bio. Kan wo se no me na da mo so ndi so yi free. Yo. Sama no Offinso a. E je ho. Tina buza panyin for se e die tina mutuo na asema no me da so na enso go die ni mo se. Yo. Eti. Tutu obi obi ko se. Adenti na se be no me da ho. Na wo di mo se ko na ho. Na se be mo musumu ni. Na mo je no se be na ma di do atwa. Ya ma ko se ko so die. Ah me mo ja ho je mo se mo nyina ma bo se Kofi Kodua Sarpong na mo pe no. Eti se mo nyina mo ja ho nyara. Eti se no so na mo pa mo kan che me mi che. O se be mo nyama bo se. Ono a ni ku kuma. Ma me bo. Kodua Sarpong no so pe no a. Yes, I say. Men nim so mun ne na transe. So mo na transe. Ma preso. Ana akoya mu transa. So me mo ye no. Abruwan meja no bayi fo ne nyina nyama ne. Ya abruwan meja. Etie. Badufo ko le mu nyina no. Mu nyina nyama ne. Na mo tra wo ma ya no oboso na mo tue ko na mo fa mo di do ato afi. Mo tra ho. Na ma kan sha me wa. Na se be ada ko no ho. Aya be disam. Aya no me so na da ko no ho. Na se be mo ja abruwan di do ato na ma ko ka se. Ko ko fa wa di die. Na se be mu tiri ko so mo che be ni. Etie. Mo nyama ne. Se mo so ko no be so ko no be disam ho. Se be ma ne na ma ne wo ko no ho.
Jabwa de ba se ko ba san ka no kunina be boro ezeli na mo nyama e ti mo de bia ala be just admire first ka jwa ma me se meta ha me twan ko to so na mo be se jwa ma no so meta ha no la da se mto ko to David ye no prayer ya ba ko to da ho so mo de ma no se do crack they say in the aba ko sam da ho no mo de sanu ofa so bi da na no ko ne ya duma ni wo sa men kana sa o se no sa on kan sa hello Abusafo nti say de me catch them no video no na mo kohwe no na me pese ye sua lessons be free na me relate to Christianity on say Otumfuo de ma sa ni ma we nyina ba no on say wa u follow fansa asantesem o Asantehene ti seme na u follow ni akoso wo asantememu menhia enom ni ade na obehu video ya na me kan eye de si wo Offinso na nanka Offinso penifo no ohima no ene oma omosi ohene no esia henefo no nanka ompese omode Dr. KK Sarpong ena ebeye Offinsohene but asem no kodu Otumfuo nim no Otumfuo hwe mu no na abusua na Dr. KK Sarpong efri mu no enome eda omuso na nome no nyina ne se omu na bia ne efre no ya Offinsohene no ono na se na nkofo bi pese omu poison no said Otumfuo kan no omu de aduro kogu insu a ono mu enti ati se na eye chiefi ene chewa de menim se obedi but chiefi no de menim enti omu de aduro kogu sa ya Offinsohene no insuom ena ma ne dome sa nkrofo no na think that some no be pie Otumfuo na owo at that time Asantehene na owo that time e ma ne gitum enti sa nkrofo a omu free sa chiefi any chewa like bloodline ni mu no omuno so free ashirim enti ma menka ne se ashirim fo no na mesram se men sheda nim emu in details enti no images ya mu hui se enye sa na tia mu fa ncheme maybe I'm just trying to understand it based on the way Otumfuo esi interpreting no enti enome no na chese akoda ashirim fo no so na ashirim fo no omase fo ebi any Dr. KK Sarpong oye odishia prekupe o qualify se otimi di Offinsohene eno nti na nanka Offinsohene ene esia hene fo pese ka omode ma no na so no be do Otumfuo nim na ohwe mu no eno hu se no eno me eda ne so like abusuo no ofre mu no eno me eda ne so eno nti no ontimi emane ni ade emane nyeye na se obetime di ade a ana obi a ofri ashirim abusuo ne mu betimi edi ade a agi se omuyi sa no me no efri ho ansa na ometimi edi ade na da na me hwesa video we na ase me te se bibi ne me kasa ana se me kasa nyame ne me kasa se on se to hwe obi te Dr. KK Sarpong on se ni hu ni asem onye obi abone ye nyina ye nim no wako school like or a very popular man in Ghana na or former CEO our GNPC. I mean this is a great man Dr. KK Sarpong amanfo bebre ni mu no especially wa Asantehene ha ye wo Kumasi ti seme ena ebi Kumasi na wonyine ye enom ni ade no ye din a wo betida anka ofata se ebi a otimi di hene nanso Otumfuo se ontimi ni ohene no because enom ebi dane so now I didn't know me say video we about Saturday way me pese ye relate Saturday way into Christianity said ye be ya wa wutie me no na wadwe ye say I didn't know say me be ye Christian. Why do you have to become a Christian? Me bo me bra I don't steal, I don't kill, I don't rob, I don't rape. Menye bone, menye at least bone a me fan say eye amumuye bone menye bi. Enti no ade na say help me bi wo ho anyame entimi emfa menko. Now, wo example no te say Dr. KK Sarpong ono so beka say menye obi abone, menko wi obi ahwe, metua me tax, mehwa me ma mehwa me yere. Ana say menye obi ani asem. In fact, say wotie de na Asantehene kana no say na damfo pa na ebra no musa no mudi agrobom oni KK Sarpong. So it means that Otumfuo crampo adamfo onimu no many years ago. Yeah, me ya na say. Yo. Etie. Ma pene no dia. Yo. Ya. Te Kofi Kodua Sarpong. Odi no oni le jabra. Etie. Yo. Fa no kra me kan kire me. Yo. Inti abani sana nka wadamfo ebra so na ezezenka odi ade a Otumfuo say odima na nyeye and Otumfuo is right because eno me dane so wonim say obi bia o magi Kristo endi ye no ofri Adamu na say obeji Kristo dia onyame sesan wo nationality say umfri Adamu biem say ofri Kristo mu
enti Bible say obi wo Kristo mu a na waye abode foforo enti say dem hen wo screen so no 2 Corinthians chapter 5 verse 17 no say obi wo Kristo ma ana obi ba Kristo ma na waye abode foforo na question say ye bi say hu say obi wo Adam mu a oye hwan efi say na ye nyina Adam mu na ye wo obi bia oba na wo ana say yawo aba asase so no wo Adam mu na wo Adam mu dia wonya abode foforo wo ya abode na wonya abode foforo na mmom gi say oba Kristo mu ansa na wabɛyɛ abɔdeɛ foforo ɛno nti sese no wa wotie mi ɛhefa na wo nti sɛ me do we example between the see ɛwɔ Otumfuo ɛne Dr. KK Sarpong entamuna ɔn sɛ de na meka no Dr. KK Sarpong ɔnyɛ obi abɔne ɔnyɛ Otumfuo bɔne Otumfuo se ɔno no na adi agora Otumfuo adamfo no nanso so no esan sɛ ɛnome ne da ho no nti no na Otumfuo ka no kura nti no ɔntimi mfa akonya no ma ne da eni kwa sɛ esi because enome edane so Dr. KK Sarpong so betumi abusa Otumfuo sɛ na sɛ men so menkɔ wi obi ade menkɔ sɛ obi hwe me san so ye audition adenti na ɛsɛ sɛ bibi timi disqualify me ade a me na bi na ye a etwam ade na no na ɛsɛ sɛ etimi disqualify me Dr. KK Sarpong ne na no ɛkɔyɛ bɔne na yɛdomi wɔ mu no menye sure sɛ na Dr. KK Sarpong po ebia na ne maami po yawo no ebia na ne maami po yanwo no enso so ade ne da ho saa na ye nyina Adam mu na ye free by na esan se enipa ye bone etie Nyankopon no Bible say for all have sinned and have fallen short of the glory of God and the Bible say in Adam all will die in Adam we will all die ye nyina ye Adam nana eti ye nyina ye bewu ewu na oka no enye physical death o ka spiritual death not physical death but spiritual death so ye nyina no ye bewu na Bible says say oba Kristo mu a na ye free owuo mu abankwam ye free esu mu abahan mu enti mi pesa me de Dr. KK Sarpong example yi ana me de analogy ema wa wotie mi na wa wo hesa video we message say oba share ama afoforo na subscribe to my channel no say na ne first time a oba mi page so abomode na subscribe na like video yi na share na drop comment so na intimi more with the algorithm na after hit the notification bell so that be next time me post new video bia o sabetimi aka me say me the Dr. KK Sarpong example no ena me de analogy first of all Dr. KK Sarpong oya audition anything no enka o qualify secondly onye obi abone oni bad record bia me find the track record bia ewo Dr. KK Sarpong no ankasa ho ana se ne maame ho enye Dr. KK Sarpong onya abamani bi yenche ne into cells ana se onkoda prison oni dem ewo ni body bi ho ana se bibi no nti no disqualify no ono ankasa na famu de bibie no ho ma se disqualify no nanso na de na disqualify no ewo mojam it is in the blood it is in the ancestry enti yenyina ye free Adamu na bae yenyina ye free Adamu na bae na arehosama na Otumfuo kan se na Opambour kan se almost Offinso nipa dodo na no percent ka omo de ma Dr. KK Sarpong because omo hwe na brabo na omo hwe ne ho a like ofata enti saa na mene won so ye hwe ye ho na ye hwe ya brabo ma ye se oh na se me de me fata se me ko heaven me nya obi abone no se woni Kristo mu nko ade a wo ye odebonye ni obie ne honum a onye bone da ena obie ne honum so a onko so enye bone obie ne honum a oye kronkron adwene mu okra mu ene honhom mu enyuma mu ene kasa mu adwene mu obie ne honum a oye pure oye 100% holy enu nti no esese ye nyina no yetua eka yembone suka because Bible say bone akatua ene owuo the wages of sin is death na answer na mede bekọ awie no pepese me ma ye saa analysis we Otumfuo kan sembi enti no I put them down na mepese ye hwe eno and then after that no maybe I'll wrap up. Number 1 no Osei both are equally royals enti omumienu nyina royals obi nya koa anase obi nya de hyenchen bi omu nyina ye royals de to so mienu Dr. KK Sarpong onye obi abone eno de medical kadada onye obi abone a disqualify no ahini a wanyan enye ono no mfumso bi anase bia unqualified baby eno ntina amana anye a me fan say by his own doing on say obo honma oye this year enso say akonya abaye vacant na okakopra yemfa ma no because ni subanye ebia ya china to sales da oni abanye nya amane da anase bibi like ni subanye
ɔyɛ ɔde hye o ɛnso ne suban nyɛ nti na ne suban a disqualify no but Dr. KK Sarpong deɛ no ɛnyɛ ne suban ɛna disqualify no ɔyɛ ɔde hye ɛne biribiara ɛnyɛ ne suban ɛna disqualify no deɛ disqualify no ɛyɛ bloodline anaasɛ ɛnome ɛyɛ spiritual adeɛ ɛno na disqualify no de korɔ no a ɛma ne yɛ disqualified no ɔno ankasa ntumi nyi saa de korɔ no mfamfiri ne ho mfamfiri hɔ agye sɛ Otumfuo ne betumi ayi gye sɛ obi a ɔso kyɛn no ne betumi ayi saa deɛ no de afiri hɔ saa na yɛn nso abrabom yɛne nyame ntam no yɛwɔ obi wɔ hɔnom a ɔnkɔ heaven because of sɛ ne suban a ɛnyɛ obi wɔ hɔnom a ɔnkɔ heaven because of sɛ ne suban ɛna obi wɔ nso a ne suban yɛ paa te sɛ mpa gye Dr. KK Sarpong deɛ ne bi ne suban yɛ but oni Kristo ne suban yɛ o but oni Kristo yɛn nuanom bi wɔ hɔnom a ebi a ɔkɔ som bi mu ne suban yɛ but oni Kristo yɛ obi wɔ hɔnom so a ɔnkɔ asɔre ɔngye nyame ni ne suban yɛ o ɛnso so onim Kristo ɛni saa nkurɔfoɔ no ɔmo category ɛte sɛ Dr. KK Sarpong deɛ ne bi ne suban ɛnyɛ ne suban na disqualify no ɛyɛ honhom nome a ne nananom ɛyɛ a ɛno nti ɛsɛ sɛ yɛyi firi hɔ saa na yɛn nso so obi a wantuma nkɔ heaven na ne suban yɛ na nso so ɔnkɔ heaven no na ɛnyɛ ɔno ane fault no ɛyɛ sɛ ne nana Adam ɛnome sɛ nome no sɛ nipa korɔ no bɛdwane abɛtoa Jesus Christ ɛnɛ a onyame bɛyi saa nome no ɛde afiri hɔ saa na sɛ nka Dr. KK Sarpong sɛbio obi tumi etia ne nan so ɛka kyerɛ no beforehand a ɛne nkoko hu Otumfuo a kebi obetumi ayi saa nome wei ɛde afiri hɔ ɛde aba no deɛ tɔ so mmiɛnsa no ɛne sɛ he has accomplished a lot ɛno nti nana mefa sɛ nana hema ne Offinsohene ne mpanimfoɔ nyinaa abusuapanifoɔ nyinaa na ɔmo pɛ sɛ ɔmo timi ɛma ɔmo di akonnwa no ɛma no meaning sɛ he has good record nti ɛte sɛ wɔwɔ ne mi a yɛkɔ akɔgyina nyame anim a yɛde nnwuma pa ɛna ɛkɔ no I think sɛ Dr. KK Sarpong sɛ mefa sɛ nka ɔba Otumfuo anim a ne nka ɔde saa nneɛma yi na ɛbɛba number 1 meyɛ ɔde hyeɛ number 2 menyɛ bɔne bia ɛwɔ me track record so obiara ne me ho asɛm ka number 3 anka bia ɔbɛka ɛne sɛ I have done a lot of good things. I remember saying me video bi kura our Offinsohene no mo say wabɛyɛ park bi like so wayɛ no say AstroTurf so say e dia ma boys no mo Offinso some part bi internet asamfo nyina e bɔgye ne so say ɔno nanka ɔmra mɛyɛ ɔhene no last one no me pesa me kan say Otumfuo say de nti a ontimi nya ne nyina ne say enome ɛda hɔ enome no ɛwɔ mogyam ɛno nti no ontimi ɛmɛyɛ Offinsohene ɛmane enyeye na sɛ saa nome no so no ɔno ankasa ntimi enyi emfiri hɔ KK Sarpong na ankasa ntimi enyi emfiri no hɔ ontimi nka sɛ ɛnɛ me kɔ Otumfuo anim me kɔ ka kyerɛ Opambour sɛ Opambour ɛnome no me ankasa me yɛ firi me ankasa me so agye sɛ Otumfuo na ɛyɛ nti sɛm de wei ɛkɔmpa ɛkyerɛ te sɛ Adam a ɛnome ɛda ne so Adam nana wo ne me bɔne ɛnome yɛ de ɛnome no ɛyɛ bɔne ɛnome sɛ obi wɔ ha na sɛ ɔse ɔntiaseɛ sɛ Adam na akɔyɛ ne bɔne na adɛn na yɛn na yɛba bɛ sɔfa ɛwɔ ho a ɛne sɛ ɔyɛ Asantehene a menkasa asɛm no bi da ɛne sɛ ɔyɛ Asantehene a ɛne etimi sɛ nea Otumfuo ayɛ yi ɛne Otumfuo ayɛ wrong but Otumfuo nyɛ wrong because sɛ wo nana na yɛ ya ɛwɔ mogyam ɛno nti no ɛwɔ sɛ ebi etimi ɛbɛka ho yɛn ankasa nana Opambour a sɛ ɔyɛ Asantehene ɛba ne sɛ no ɔbɛyɛ Asantehene ɛyɛ emogyam ɛnsase no asante ɛnsase no Opambour ne koyɛ Opambour a ɔwɔ hɔ yi Asantehene a ɔwɔ hɔ yi ɔno ne kɔkɔ ntɔkwa enya ɛnsase na na ɔba yɛ ɔno obi akɔ akɔkɔda sɛ ɛnyɛ ɔno ne kɔkɔ ntɔkwa enya ɛnsase no ɛyɛ ne nananom ɛne kɔkɔ yɛ ɛne amanfo kɔkɔ yɛ a ɔmo etimi ɛkɔnka ɛnsase bebree a ɛma Asante yɛnya ɛnsase bebree a Otumfuo abusuamu no ɔmo ne timi di Asantehene ɛma ne yɛyɛ no ɛyɛ ɔmo nananom na ɛbɛyɛyɛ ɛnɛ ɔtwa so aba ɛnɛ impact no he has been impacted, he has been affected. Enti dia una nanu beye bia no as I say bitimi kan ɛyɛ spiritual law ɛyɛ omo a omo mpɛsɛ omo bɛgye Bible adie ɛyɛ oma yɛ oma gye sɛ omo mfa kisosum ɛnyɛ hwee ɛna be raise those kind of questions no ɛno nti na me kan no at the beginning sɛ so ɔyɛ Asantehene a video we wobɛti aseɛ paa because yɛnom na yɛ Asantefoɔ no we owe our allegiance to Mensia Otumfuo ɛnom ne ade enti sɛ na Asantehene aka sɛ watimi disqualify obi te sɛ Dr. KK Sarpong so ɔhwɛ ni a ɔde akonya ne ma no na sɛ ɔhyɛ da ni dimpo amanfoɔ ɛnhyɛ da nim no but ɔyɛ ɔde hyeɛ a ɛnome ɛmfiri ɔno na busua nim Dr. KK Sarpong no ɔwɔ nnwuma nanso so ne nnwuma no ne mogya mu no deɛ ɛnome ɛwɔ mu so hɔ no obi bɛka sɛ
na sɛ wohwɛ nea watumi accomplish a sɛ wohwɛ Dr. KK Sarpong nea watumi accomplish na wohwɛ deɛ ɔmode akonya no ma no sesei deɛ ɔno nso watumi accomplish a it seems that Dr. KK Sarpong has accomplished more than deɛ yɛde akonya no ma no ɛnyɛ no ho ne yɛde gyina ka ɛnyɛ no ho ne yɛde gyina ka sɛ yɛkɔ nyame anim na yɛkɔgyina nyame anim a ɛnyɛ wɔ awɔ cars ɛnyɛ wɔ awɔ buildings ɛnyɛ wɔ awɔ mefa sɛ edin ɛwɔ Ghana ha ɛnyɛ wɔ a mefa sɛ wadi dibia bi dibia ne cars ne those kind of things no it doesn't mean anything nti ɛnɛ yi sɛ wohwɛ okristoni bi a ɛhia no na wa wonkɔ asɔre mpo uwo sika ɛyɛ very likely sɛ wanhwe a wobɛdwene sɛ na ɛneɛ me koraa mekɔ asɔre akɔ yɛdɛn hwɛ asomasi anasɛ ɔbɛnten ɔkɔ asɔre hwɛ hia no na me a menkɔ asɔre mpo mewɔ sika menim sɛ Dr. KK Sarpong ɛwɔ dini kyɛn deɛ ɔmudi akonyan ama no yi menim sɛ Dr. KK Sarpong akɔ school kyɛn nea Otumfuo de akonyan ama no yi menim sɛ Otumfuo nim Dr. KK Sarpong koraa kyɛn nea ɔde akonyan ama no because Otumfuo na ne ka sɛ na Dr. KK Sarpong ɛyɛ na damfo a na ɔmu nyinaa edi agorɔ like ɛbra na ɔmu susua up to sɛ ɔmu di anyini enti sɛ nka wopɛ obi paa ɛsɛ sɛ nka Otumfuo nim na nka sɛ ɛyɛ Dr. KK Sarpong ɛnso so ɛnyɛ no ɛna yɛde hwɛ ɛyɛ honhom asɛm na yɛkan enti wo na wodwene honam nko ara no wanhwe a obedi de Otumfuo atam wanhwe a ɔne Otumfuo benya problem ti sɛ deɛ yɛnuanom bi a ɔmo wɔ Offinso a ɔmo ne Otumfuo enya problem no saa wonne benya problem because wonte honhom mu nneɛma ase ɛno nti no Dr. KK Sarpong qualify ɛwɔ bibia mu nanso ne sɛ ɛnome no nti no ɛwɔ sɛ yɛ disqualify no menu mienu yɛbɛkɔ akɔgyina onyame anim one day wate menu mienu sɛ deɛ KK Sarpong bɛgyina Otumfuo anim a yɛ disqualify no na amanfo dodo na deɛ na ɔmo deɛ ɔmadwe ɛyɛ ɔmo sɛ ɛwɔ sɛ Otumfuo ɛde ma no ɔno deɛ ɔbɛwene nanso ɔkɔgyina Otumfuo anim no Otumfuo nim nia dodo no enim Otumfuo knew what most people in Offinso and most of the crowd what they didn't know Otumfuo knew it eti menu mienu yɛbɛkɔ akɔgyina onyame anim ɛnyɛ yɛ nnwuma ɛna bɛma yɛ qualify o te nnwuma ɛna bɛma yɛ qualify o onyame anim deɛ ɛne ka Dr. KK Sarpong ɛbɛ qualify akyɛn ɔhene na yɛde Offinso akonya ma no because Dr. KK Sarpong ɛwɔ nnwuma na nyɛ nnwuma ɛyɛ deɛ onyame ahyehyɛ atoɔ ɛyɛ honhom mu adeɛ sɛ wagye Kristo adi ana because sɛ Otumfuo enyanyi ɛnome no emfiri sɛ abusua no so a obiara ne hɔdom a wɔ abusua no mu a obetuma bedi Offinsohene da amana yeye entimi nsi da saa na sɛ wo so ɛne me sɛ nyame nyi ɛnome na Adam ɛnam Adam so ama yɛn sa kana yɛntimi nkɔ heaven da ɛmfa ho ne onyuma enti sɛ ɔyɛ kramoni ebi a woyɛ Islam ni ebi a wosom hwan wode also woyɛ Freemason wode also woyɛ hwan it doesn't matter do you have Jesus. Now, when I say do you have Jesus, I'm not referring to church goers because there are a lot of people they just go to church. They are not Christians. They go to church. And yet, Omuna Maker. I'm talking of born again people who have given their heart to Christ. Those people, they will make heaven, even though they may be poor, they may be illiterate, they may be nobody, but Nyamianimuno or qualified. Tell Dr. KK Sarpong, are very educated, or was Kabebre, or what dean, any bibia chenia, Omudia Konya Yamano, Nanso so. Ni din anase edin owo eni sika owo entimi amana nya akonya no saa na memenu mienu ye nnwuma eni esika eni edini entimi ama ye nya osoro ahemam de ebema ye nya osoro ahemam se onyame ayi enome Adam enome a eye bone enome a eye bone nkonua no se nyame ayi saa nkonua no afiri ho se nyame nyi saa nkonua no emfemfiri ho ema wo eneme dia ye ntimi ko heaven ema ni nyeye enti no don't let anybody deceive you, don't let anybody fool you enu tena na Otumfuo buofo no sɛ omo ti akonya no ho no ade na omo entimi entu nana hema afo Offinsohene ade no mantimi entu no fo sɛ ohema no enome eda sa abusua we mu nti no untimi enkoyi KK Sarpong emfiri ho ofiri sa abusua ni mu enti sɛ bibi wo ho de a yeni kan kokan kire Otumfuo na onyi emfiri ho ansa eno na Otumfuo se eye ne ya no enti saa na atemu da na beye enkofo bebre beko hell ebeye nyame ya enye se eye ne ya se nyame ne pese odi omukɔ ho eye yenyina ye nana Adam eni sɛ wa wote ha na sɛ wo se wonte Adam bone na se sɛ wonte dienti a unyame de Adam bone ebesue obi so a na wo yɛ Asantehene a men kasa asɛm ne bi da because o kasa asɛm na etimi sɛ wo de Otumfuo atam etimi sɛ ni Otumfuo so enim ni a ɔyɛ etimi sɛ ni Otumfuo ebema Dr. KK Sarpong asofa na akonya no abono no abra onye obi abone no na ɛyɛ ne nana bi ɛna akoyɛ bone no na sɛ saa asotwe no timi kɔ Dr. KK Sarpong so efi sɛ ɛyɛ ne nana na kɔyɛ yɛ na Otumfuo ɛyɛ right dia ɛne Nyankopɔn ɛyɛ right Otumfuo ɔmo nipa da Offinso asase no ɛnyɛ Otumfuo no boy
entokwa no ko ye na onya ansase no bara asase no de na ewo hodada emu nua ensu ewo hodada nyame na boy Otumfuo mpo ewo saa tumi no se enome nti ontimi fo bi ni akonya onyame ewo tumi boro so chen so se enome a edaye so aye boni nome boni nkonua no se ye nyi amfiri ho ewo Kristo mu a saa nome no ebesinsan yekom odi opa konkramo. I am saying this to fellow the Ghanaians. So ye kremonia, you don't believe in Christ. You don't believe say Jesus Christ nyameba. You don't believe so be we edi ni moja eto ya body. You don't believe that. Enti wo no me da so so. Odi opa afeso a kumanantwie 1000 chanantwie 1000. Opa wo Ghana odi opa ye papa. Mumu bi de Muslim religion eni say mo ye papa. But when ye papa onye bone. Ye nyina obi ye papa oye bone. But wo bi say ho say enome no onyame eye afiri ho ama wana na kwa be na nyame befa so ayi saa nome no afiri ho age se oba Kristo mu enti na me kanfo Kristo di ama especially se oya Asantehene pa na se wodo Otumfuo na wodo Asanteman na wote amamra ase na de Otumfuo eye ye se wote ase dia ene video ya me ye ene se utimiti ase age se utimi de wakoma nyina fa sa video we na se na onfa Kristo se okra no okra age nkwa fa no se okra age nkwa na enome na edawo kra so no edawo mogyamu no onyame enyi firi ho ma emesika na ada o se mi osika mi wodin mi wo sei na Dr. KK Sarpong ewo ni nyina bi enso so ade ba ko na woni na enome no da so ho enti mi no mie no wadwane abeto Kristo ana wadwane abeto Kristo dia ene enome na firi ho ba se wonwane meto Kristo dia ene enome no da so ho na uwu a obewu oboni mu na wontimi enhyen osoro ayenenim anase osoro ahemanim ubeduru nyame nkyɛn onyame bɛhwɛ wo mogyanum onyame bɛhwɛ wo kram onyame bɛhwɛ wo honhom obɛhwɛ sɛ no enome no da so ɛda wo kra so ɛda so da wo honhom so sɛnea Dr. KK Sarpong ene na busuafo saa nome no da omo kra so ɛne omo mogya so kɔpem so Otumfuo bɛyi afiri hɔ no ɛda so da hɔ ɛna enome no so ɛda hɔ no Dr. KK Sarpong na nkasa entumi enyi mfiri hɔ abusuafo na nkasa entumi enyi mfiri hɔ age se Otumfuo na betimi eye afiri hɔ age se diane tumi eso chen omo no de na betimi eye afiri hɔ saa na yɛne nyame ntamtie yɛne ankasa yɛntimi nyi nnome no aya ya bɔne nkonua no emfiri tiri so yɛntimi odi opa kotwa nwan senka odi opa nenka Dr. KK Sarpong na ankasa kotwa nwan kotwa na ntwie ɛma ono ane ho sɛ mi ankasa mi kotwa odwan de ama mi ame ho mi ankasa mi kotwa anantwie de ama mi ame ho mi ankasa mi yi nnome no de frɛ mi so a enka ontimi nyeda age se Otumfuo na bɛyɛ Otumfuo na nenim kwan obefa so obeye saa na yeri Nyankopɔn tamtie yentimi nkasa yeyi enome Adam enome anaboni konua no afiri so age se nyame na yifiri ho edimaye age se ono ankasa na yifiri ho na kwa be na nyame fa so yifiri ho osuma ne doba Jesus Christ ema ne beye ogwama a okumu no na odene mogya pepa yembone ene saa nome edaye kra so no eno te no wankasa wontimi nyi uboni mfiri ho wankasa wontimi enyi boni konua no emfiri ho wankasa wontimi nkasa okay ne sare mayiye papa meye de etene na sade be ya meye de etene na me koduru onyame anim a onyame behwe metene na wayi boni konua no de afiri ho de amame dabi sesei no age se obaji Jesus Christ edi Jesus ofa Jesus Christ so kra age nkwa ansa na nyame yi sa enome konua no de afiri ho ama enti abusuafo ni krakra mu no mi bewie no me pese me bo sa ayiwe on se na Otumfuo ka obi a ye frɛ no atakwabena no say ono na ye abusuapani ono na mefa nse ogigi sika anase omma nanahima afutu papa anase omma no abakosem the history behind Offinso akonya no ene ahyirem ene Dr. KK Sarpong abusua no sa atakwabena yi a oya abusuapani ono na wamma mefa nse mpanimfo no afutu papa edi no Otumfuo etwi nanim now me de atakwabena no be gina ho ama esum ahodo a aka no esum ahodo bi eka kire wo se won hia Jesus Christ esum bi aye de omuka kire wa ne se de ese o ya ne se obeye papa esum bi ti se Islam Hindu Buddhism atheism ene humanism ene ada asum fufro a aka ene asum ahodo a aka no de omuka kire wa ne se won hia Jesus Christ o ma yo mo ho atakwabena saa na me de omu ejina ho mo omu ya atakwabenafo omu na ya abusuapani no omu begigye wa na temu obra no beso a ebewa bedru Otumfuo anim sɛ de Offinso de no ye no na ye de ebedru Onyankopɔn otiasefo Onyankopɔn anim no ɛhɔ na behu sɛ atakwabena dadaw ɛhɔ na behu sɛ Muhammad adadaw ɛhɔ na behu sɛ nkrɔfo na omu gigye wo ababa agigye wo yodium sɛ esum bia betimi do akɔ heaven no saa nkrɔfo no omu nyina no
Otumfuo ka sɛ Atakwabena no mpo unqualified sɛ obetima ba akonya no ho. Yo. Yo. Egina de uboso ni gira. Yo. Panyi ga to okoji egina mtwem. Yo. Se de uboso ni ngara. Aya. Tojata. Ya to bia o. Ya to okoji biara. Ase shimfo ten ma me do de ba e bia me jo sans onu amu woni otwi ma akonya no no di ga to abro. Ono ankasa Atakwabena no enome da ne so. Ofiri sa busuani ma enome wo mu no Atakwabena no ho no ofiri. Eno ti unqualified sɛ ɔde dwaatoɔ mpo ɛbɛba na hwan ne udwaatoafoɔ media me dwaatoafoɔ ani Jesus Christ wo deɛ sɛ wo sɛ udwaatoafoɔ ani Muhammad anaasɛ Allah eduru hɔ no ma na abɛhu yɛ deɛ yɛ dwaatoafoɔ ani Kristo Bible say ɔno ne yɛ ntem gyinafoɔ we have a mediator ɔno ɔne yɛ ntem gyinafoɔ hwan ɛne wo ntem gyinafoɔ Atakwabena ɛdaada Dr. KK Sarpong wo so hwan na ɛdaada wo akodu nyame anim Atakwabena daada KK Sarpong ekodu Otumfuo nim ansa na Otumfuo eyi na hwefom wo so hwan na edadao akodu Nyankopɔn anim a Nyankopɔn ebeyi sɛ nbakro no ahwefom ɛyɛ Muhammad ana Buddha ana Hindu ana sɛ abosom na nanom abosom na odo ho atoso no ɛyɛ sankɔfo ni bia na omu dadao omu nyina yɛ Atakwabenafo hwɛ ho ye firi Atakwabena som ho hwɛ ho ye firi nkrɔfo a oma yo madwe sɛ omunim amamrɛ omunim die nyamepɛ omunim nyamea kwan enso so omunim nyamea kwan ono ankasa ne no me dane so pisa Bible si ye nyina ya ye boni na Onyankopɔn anim onyam aboye Yesu na wanye boni da oni ne onyame aguama wanye boni da wo ye kromoni a wonim de mi kan sɛ Koran mu no babia no hɔ no kyerɛ sɛ Yesu ye boni babia no hɔ no kyerɛ sɛ ɛsom ba mu na wo ene me kanfo Jesus Christ ama wo ɛsom na wo mu no ɛyɛ Atakwabenafo som Atakwabena som ɛna wo mu no ombe dada sɛne Atakwabena dada Dr. KK Sarpong ɛne Nana Hima ase say because of that no Nana Hima Offinsohene Otumfuo to na fi akonya so Dr. KK Sarpong no so akonya no wanya president Atakwabena no so Otumfuo ama mu nyina wo ne sɛ mu akonya no ho enti no hwan na dada Atakwabena bɛyi som ɛna wo mu no ɛsom bia ɛnyɛ Kristo Yesu a ayo nyame ba na obewu ye sorry ye na ɔkɔ soro foro soro kɔtena agya ne sanifa no ɛso a ɔsoma ho konkron ma ne baayɛ ɛbaa adifo no so mo hyɛ nkɔm ɛka kasa hodoɔ ɛhyɛ nkɔm ɛsa nyare watutu ahombɔne no a ɔmogye ho konkron di a ɔmogye konkron abrabɔ yɛ di no sɛ ɛnyɛ saa som wei ɛna wogye di sɛ ɛnyɛ saa Kristo wei na wogye ni didi a ɛne ɛsom na wo mu no yɛ Atakwabenafoɔ som na ombɛdada at the end of the day enti me video no besi ha I hope say metima can be edi akyerɛw na asɛm no nyina ne tɔfa no nyina ne sɛ Dr. KK Sarpong no ade mfomso bia ni ne ho nanso so na enome ɛda ne kra so abusua na wo mu no enome ɛda so abusua bɛ na ofiri mu ofiri Adam abusuam anase ofiri Jesus Christ abusuam efisɛ yɛn nyina ada sɛ ofiri Adam mu anase ofiri Jesus Christ mu na me de na me wa Adam mu te sɛ wa ɛna madwane abɛtoa Kristo abusua enti sɛ no Adam nome no enka me ho biem enti mɛbɔ abrabɔ pa mɛyɛ deɛ tene mɛyɛ ne nyinaa na mewie na mekɔgyina Otumfuo Nyankopɔn anim a ɔbɛhwɛ me kra so ahu sɛ Adam nome no wayi afiri hɔ anasɛ yayi afiri hɔ anaa na sɛ yanyi Adam nome no mfiri hɔ deɛ a ɛneɛ meteneneyɛ ɛne me papayɛ ɛntimi nka hwee sɛdeɛ Dr. KK Sarpong ne teneneyɛ ɛne ne papayɛ ɛntimi anka hwee ɔno a deɛ ɔnyɛ Otumfuo bɔne ɔnyɛ Offinso man bɔne ɔnyɛ Asante man bɔne ɔno a deɛ ɔne Otumfuo ɛni asɛm nanso so na enome ɛda n'abusuam enome da ne kra so enome da ne honhom so ɛno ti masa adeɛ wei aka bibia kyerɛ me papa na me de menim sɛ wo nso so sɛ woyɛ badwemba na woyɛ nyansafoɔ na woyɛ Asantehene anasɛ akanni na wo follow amamrɛ ne amanneɛ sɛnea amanneɛ ne amamrɛ ɛsiti a me de meyɛ Asantehene a meyɛ Kristoni adeɛ bia ɛwɔ Asantemam a ɛne Bible ɛmmɔ abira no deɛ I believe it ɛno ntina some of you na no mo ka kyerɛ me sɛ menyɛ Asantehene I don't care sɛ wobɛka sɛ menyɛ Asantehene I don't care meyɛ Asantehene Kristoni a deɛ yɛ no korɛ turodo na meka deɛ yɛ no korɛ a ɛnkontie nyame asɛm ɛno na meka na saa nso na meka no korɛ deɛ ama any other tribe bia whether sɛ woyɛ Asante tribe anasɛ bibi no I don't care I believe in humanity I believe in Christ I believe in the Bible deɛ yɛ no korɛ nkoa na meka ɛno nti no menim sɛ video yi akasa ɛde akyerɛw sɛ Dr. KK Sarpong papayɛ ɛntimi ama na nya konya even though ɔyɛ ɔdehyeɛ even though wakɔ school even though ɔwɔ even though ɔbɛn akonya no nanso ne papayɛ ɛntimi ama na nya deɛ adɛn na wo nso wadwene kyerɛ sɛ ɔpapayɛ betimi ama wanya heaven ɛno nkyɛ sɛ ɛma yɛnyɛ papa o
Onse me catch you say senka Dr. KK Sarpong te me fa senka akonya no obetima di ena nka boni ewo ne ho ena nka ne suban enye ena nka manfo ka ne ho nsemboni a even though nka qualify no Otumfuo emfa ma no but eno no ena nchen no boni bia ni ne ho de nanso so no eno me eda ne honhom so we eye spiritual eti most of us no the ebe disqualify from heaven no eye spiritual boni a ye na Adam koye ya ode to ye nyina yeso eni se ugina hodom na uka se oh ebadi say na Adam boni baba be kame me de seventeen baby Adam na akwa boni a Adam na sese kame a so Asantehene a ene men kasa sem ni biem efri sabre ikoi ebi ena asi ewo ya brabom ewo Offinso man ene president Dr. KK Sarpong abrabom no eti eye the same say the Dr. KK Sarpong enya konya no because enome eda abushi ofiri mu enyo ono ane mfomso ne mum enome da ho no sana yenso so enome eda ho emaye eti no after abrabo papa anasa abrabo konkon no enu da nchen a enome no ede na o kan fa ho se wabrabo nya enu de disqualify from onset so ye Christian no abrabo nya disqualify enu tina mi kan say enye omu ya asori kofo meka Christopher asori kofo no ne kwa asori esa kose no boy edem no omu ne kwa asori ekoka tongues no wi a osan ekobo adwaman no omu ya asori kofo omu nya Christopher meka safa o Christoni ho enti etese obo abrabo papa no wi a ewo se o meki so se wo kra so enumi na eda ho no eda so da ho ana what I say eda so eda ho ana eno nti minim se video yi akasa a kiro onyame nhyira no nyame nya okese na me pesa me kai mu se me de part 2 ebeba nti message part 2 no so eba na wakohwe eno so me de part 2 no ebeba so watch out for part 2 message say and any first time oba me channel yi so abomodin subscribe mame na like video na share drop your comment so na emwa with the algorithm na say ebetimi so hit the notification bell so the be next time be na me drop new video on sabeka alert no me so be yenti I want to thank you in advance. Thank you very much. Money abrewas e motiwo na mo se mo na bi fata yo no na nka bia mo besra mamia Thank you for watching. Kindly consider subscribing to my channel, hit the like button, share, drop a comment, and hit the notification bell so you could be notified anytime we post a new video. Also consider following me on other social media platforms with the same handle, BluntGhana. We hope you will do that. Thank you.